opede ne nsaka de megua no na oze koninchi hey otsia prako dabele na ni so biri no enye sa na nti na ya wo se de wo ba be fa Asante sunsun de akọ su ura oputo ni manfra ni aprako an ma me se anya ne totra te se pampentene na de tren sika dwaso Senesa Asante ade ba fosa de akro poto ni manfra ni aprako atese ni wura wonto bi na nanom na afa ni hata na sa wo ni ekoyie eja momi anka na sabe akwasi kokko aka nkwasi asam ni frani ma asam asase ani ni si antema ade hata kuma se bontene so yase emu obi ahwe bi cho boy wakraya me wu afia ade na me huni Daya na mi hunu na asa ni si odi hunu. Nananom aden. Aden ni bosamo sen. Aden ma yesa de ahwehwe onwuna gum so. Aden ma ene de madam fo mo na bokosu atafra ni hunu. Enti bu gina okwanta kro wayi anim. Ato amoma ensam de age nkyene. Samoti we mo frem ho sam o mema. Shiaka menyimi ni. Ne fin. Menyimi ni. Emensama na na di kopim. Chinebo akwadua asenso kofo anum de wo mkra ade je Asante mense on ebi na mudie nananom sene musima da ne maade a ene ye nyina ye pe wo bia ntena fie ntwi momome ye nyina de wede be bo wede so na wo akwase buroni akwase kokko ba ma kire ne be mu woni so abiri wo ato wure ntam na ebe to wo Busia memo akwa ba amfamra nyansapo kasafoni so ese nyansapo kasafoni de bia ne wuhia ya mamra ni amane ni abakwasem ane ansem asisi atwam anko ha ene trankwa kwa nu ase se ya de ebrem nene yankomodi no ba bia de fa nyam ohu se ye nuanom ma ye maame no ma somomsombo de ma ye man Ghana na yetimi ni wiwi ase ene ma atimi ye ane makokoduru nye ne na ehya ase no de sha sefri baby mu se ema enso wo chefa wo ye dada setena ani abrabo aye boyim Asante be ya Asante ejiri se mema nko a ne mo meduru baby no Asante ma mu se ema mum ne beboae ema Asante fan to mapa efra wo ebrebi duru ya na edu de adin ani hu se baby edu mema kra ye mre ne so ema asole ginan ama ye hu se ema no so ye dom ya de yeye yedom bibi yeye yedom kokon yeye omudi ku anim empo amane yeye eduru baabi no se kane na Asante nim se mema ena dom bibi e ma de omu hwe fie ne so koduru baabi hu se ema no emom ne dom bibi a ene ye mo hu mfasode ene mfaso ene hia se ye bom ma ho ban ne ye kan bata ye ho fi se omoduru baabi om akokoduru eboa ama oma no titire no ewie peye ene ye hya firi ye nana ya na oye ohema ewo adjuso ye fe na Yaa Asantewaa ye kana Asantewaa ne wo Yaa Asante didi ni Asante ne dan so di se wo ye bema ye fe na bi ye fe na Yaa Asante ni mo ye oba no ye fe na Asantewaa no kana Asantewaa Yaa Asantewaa e bi di se di kwadu ye kana kwadu ne mo ye koradu enye kwadu koradu o koradu di koyi dom ande je ho ne ye ko ye koradu enye kwadu mo kana koradu a wo twera mu bi kwa na wo twera koradu a ono nim se wo mum na wati woni bi de wo twera ne mo no mum na wonim de se din no se de esi bo no bo no ka se de esi pronounce no eye koradu enye konadu saa na Asantewaa ntie oye na Asantewaa ne mo ya Asantewaa oye be man ke fe na Asante do oye oba na fe na Asantewaa na Yaa Asantewaa
ne din ya yɛbɔ ne ene ne ho abakwasɛm ana yɛka de na Yaa Asantewaa benya din ama ewiase nyina ka sɛ ewiase nyina obi ate abakwasɛm yɛfa na Yaa Asantewaa ho da ne nyina ne sɛ eduru baabi broni ani Asante ko bebre ne duru baabi sɛ da baabi edu Asante yɛne mo nko biem yɛne mo hyia ne aka asomdwesɛm sabra na wɔhena a wɔte akonya so ne yɛfɛ nana ɔsɛe agyeman prempe ya odi kan broni sɛ wɔne yɛhyia aka asomdwesɛm ya anti kutam ya anti gabe hu yan sɛ obi a ne hyia ne aka asomdwe hu yan sɛ mo de ɔmo atwetwe atuo Asante amɔ ɔmo ho fi sɛ no munim sɛ ɔmo bɛko broni daada ɔmo ɛno nti hu yan sɛ yɛ nana Asante prempe odi kan na brɛ so ana aboa bi a sabe na Asante ene abunu nkuro ni bi ɛwɔ ntɔkwa nti na saa aboa no na ɔda ne ho etwie na bosom bi wɔ abunu ma kuro ba ho bɛsɛ bɔ kuro ni din na wotimi da ne ho etwie ɛba kuro num ɛba bɛ ha Asantefo no ɛno nti ada yɛ wo saa wɔ hene no ada na no bitimi kyere saa aboa no ya etwie no aboa ɛfɛ aboa bi di twie ko twa mansa bi fɛ ne sebɔ broni wo di mienu ɔde fɛ ne bi fɛ leopard bi fɛ ne tiger saa aboa koro na fɛ no sebɔ na sebɔ no ne mra na na bɔ ne mra ne fɛ no ko twa mansa di ko twie ti saa etwie no ada yetimi kyire etwie ada na yɛ wo saa wɔ hene nana Asante prempe saa na mo kyire etwie no so mo de yɛ ne mra ne nka ne din ho sɛ akɔda yi odi ade na mti yetu ne din wɔ saa Asante prempe wie ne de kyire twie ɔmo ka ne twiri twie yɛ kyire ɔmo kye saa na mo timi kye aboa no na de otimi kye aboa no obegyina ne so bɔ dawuro okokuma adum baabi a prison fo ne dan na Methodist fo asɔre dan kɛseɛ nsia yɛ nuanom ɔre pa FM fo no ɛbɛn hɔ bɔhyɛba building hɔ no wonsi obegyina adeɛ so ɛbɔ dawuro wɔkye aboa no ogina aboa no so bɔ dawuro saa aboa na wodi enya wɔkuye no ɛna ya kye no saa da na ne ɛwɔ saa wɔ hene no nti yɛde kan de so akora wei ada yɛ wo wei ne ɛkyere aboa yi nti de bɛkan ne ho wɔsɛe a wɔkyere etwie ada yɛ wo no ne ɛkyere sɛ etwie no na bre so abro obedi hene ɛna abroni fitaa ade fa to yɛ mra da wo yɛ ne mo ka asomdwe nsɛm rekopa no mfa ne kɔe ɔmfa ne kɔe akyi no broni bɛ fa Asante ahemfie de sɛ ya fa mo hene kɔ ɔmo na yɛ ɔmo toto yɛ hyehyɛ de pɛsɛ ɔmo yɛ na ɔmo tirimu po a ɔmo de bɛ fa hene kɔe de fa Asante ahemfie nyinaa ne sɛ yɛnyɛ yɛtimi fa hene kɔ a Asante tumi na ɔmo wɔ na anti yɛka bebi a ɔmo ntie no ɛyɛ sikaja kofi no yɛbɛtimi afa akɔ ɛbrɛ ba saa na pɛ ɛna nananom ma ewiase nyinaa te sɛ ɔmo de sikaja kofi aba bɛhyɛ bare kɛse kwaye bi wɔ hɔ nti ɔmo afa mɛɛma gyan so ɔmo ho ban ɔmo atuo ni ade so ɔmo bare kɛse kwaye no ɛho ban sɛ de bɛyɛ obi ntimi mfa sikaja no mfiri hankɔ nti sikaja no wɔ hɔ yɛ afa mɛma so ɔmo ho ban yɛwɔ hɔ no ma na ekodu sɛ de broni fitaa betena Asante ahemfie ya Asante ahemfie no nananom ani nye ho nti ene nana Yaa Asantewaa efrɛ Asante ahemfo sabe no esisa ye hene kɔ ɔmode ne kɔ so manfo no nko ankɔ ɔmo hu sɛ ahemfo na ɔmo ani eden bi sɛ kokofu bɛkwai dwaben ahemfo ni bi wɔ sɛ de ɔmo yegya ɔmo ha ankɔfo no ɔmɛkɔ so ako nti ebire ɔmo de nana prempe kɔ no ɔmo fa saa ahemfo no so ɛka ho de ɔmo kɔe sɛ de bɛyɛ ɔmo ntimi mɛm ha ɔmo adwen ɛno nti ɔmo kɔdu wie ya ɔmo de ɔmo kɔ wie no ɔmo yɛ sɛ ɔmo na edi Asante so de ɔmo pɛ na mpɛ Asante nyɛ na ne Asantewaa afrɛ ahemfo no hyiae ɔfɛn sɛ mɛma mo nsɔre na baabi aduru no sɛ yɛ tena yɛ to so ne yɛ da so a na ɛsan sɛ ɔmo ba akwasiada ne yɛ akwaside ɛnti nananom ehun sɛ ɔmo di nsɛm ne no ɔmo de aborɔfo kan ɔmo de mu sɛ ɔmo fɛ kwasiada fo ɔmo yɛ aborɔ nti kwasiada aborɔni ne kwasi broni no na nyɛ hɔ ne yɛkɔ yɛ nkyeremu yɛ nka ho nkɔ akyiri ɛno nti nananom yɛ sɛ nana Yaa Asantewaa na ɔfrɛ mu broni kankan kwasi kankan wagye aman abɔso wagye ahemfi abɔso nti wɔfrɛ ahemfo ka kyerɛ mu sɛ kwasi kankan agye efi abɔso de ɔpɛ no pɛ sɛ yɛnyɛ nanso so nyɛ sa na nanam de tete yɛ
enti mema mo nsori enti o ye na je se o mbe sai ko mo ne abrofo no be sai ko fi se o mate se o mbe so mfa sika Kofi won sika Kofi akosie baraka se kwayem ya na ma abakwasem kan ne kire se nya nokure sabe ne ni ho ne wo mo so de daada abroni so ye de ade na be sha hanti omko bo ho ba ne mum na Asante ma ne nyina sabe no obi o ho bi anim se sika Kofi baraka se kwayem na mpanyimfo no mo hwe ho no na de oda o ma no sika ni brenti ono so ka kire ne ba se ka kire broni se ha na sika hye enti o ma o sika o ba e be kire ama otimi ama broni atimi afa sika so mo sika nko ade a akwara no so timi bo modern akoduru nkran kobo sabre panyi ohwe goko so ama ne se omusika no aha na se papa na hwe so se me mfa bomra na se beduru ho no ba omo hye akwara no so ja taade so mo de na ekoba bi a odomo ko barekese bi sika wo na fire kuro bi ampa ba me obepa obebrenso untimi nyan wadi ameda ampa ba me nti omuduru sa kuro no akwada na abrofo no de ne bomfi se asantefo no hunu se won na ekokyira ametima mi to mo hye ne so ja taade ehye ne ma de ade ehye katanimu katananimu no omuduru bo hye ampa me abrante na yira afri ka na omutim no abrofo no pen mo ehu na nkwanta kasefo eti se abrofo ba be fa sika Kofi ewo barekese kwayenum ana na ofensofo ate enti nkwanta kasefo na ofensofo ko kan bom ya sabe na ohima na wo honom no ani brei na bakwasam ne amamre ne amane nyina ete se Yaa Asantewaa na ye wo hem ba o ye wo hema wo tutu Asantemam ene ona di kan yodi kan no ofiri ofenso ye fa na afra ne wa na afra ne wa te no odi dom nanim na afra ne to no tuo sa konfensa na krabo san enti yati etu atobare oba na tutuo no ne fa na afra ne wa one nkwanta kasefo mo nyina ka mo bom se akofo no ba de enso de dom no be hia wo mo abrofo no be ye bia esa se sika Kofi nhye barekese kwaye ni mo de daada wo mo nti o ma hu hwe wo hanfa na Yaa Asantewaa wona hyehye ekon no na me mra bie mo o mo hye ekon na no o mboabo mo ho ano nyina mo ye bibia free anei ye frɛ baabi RCC ewo Kumase kwa Asante man te frɛ baabi RCC Regional Coordinating Council ahona Yaa Asante man tam so afọ sisi a oteso yi onabo Sam Osemensa na so ye honum na honum hyehye o mo hye ahye free ye de dom ne hye ahye free ye RCC honum no mo hye ahye free ye enti ekon no abrofo no ye se o befa we no ma anya no afo mu se kona ye de ama wo mo nto mu se enso o mo nko ano ekona ya jo mo sem nto mo ko alatamam agege from Nigeria mem o mo ko fa edom efiri ho a kasako bi from from se Hausa for hodon ko fa o mo free ye so o mabo o mo no mutimi ni Asante nko Hausa for by amwa o mo ko Abibirem man ya wo from ha West Africa asra ku ane from West Africa Anti Force ya kamanya sa Abibirem ha ene wo from ha no West Africa okro bia o man bia so nipa e wo hobi e kan asrafo wo hobi o mo no maka from West Africa Anti Force no o mo from so o mabo o mo nko sa ko no no mo atenaye ane so mo camp e wo Salarion o mo fa West Africa Anti Force e bai na still ni nyinam na kona no ada so ye den ma wo mo no mo se da bia ne yen kofa India fo no de ye hu Asante fo no mo onuro o mo timi de tiokura o mo otua dura otuju ya nka wo mo kofa India fo mra enti de dika ye ntie o ma kofa Hausa fo free Nigeria alatamama ba Nigeria mama ba o mo ntimi ye kofa West Africa Anti Force soja fo o mo Salarion aba anyeye no mo se kofa India fo mra se de be ya se da Asante fo no wo atuo ni ade no se India fo no ba mu a ebetima adwo mo atuo no mo nema na no India fo ne ba de kwa na ekọ no mu se Jamaica fo wotan bi abakwasem bi da hono ma omo tan bi ma Asante efiri na opoku wala tosu menu abreso opoku wala di kan abreso enti ene Jamaica fo betima di because of saa ayinenti na Jamaica fo ne Britain fo nkan because omo colonial masters omo ne di omo so
nanso so Jamaica ye from maroon omo ne eye Britain for kono Asante ni ba ane onua ose kwadwo ne antwi ana ebo omo mutimi di omo ho free friends Britain for nsem nanso e ba se Britain for ne Asante kono Jamaica for per se omo betia sa Asante kono so ka nti omo to nsafa Jamaica for omo so be kan ho ni nyina mu anye ye yenhwe o enye ngoko so man ni nyina o kaseko ba akopɛ Asante nko a o ye de Hausa for free Nigeria ba West Africa Anti Force Nigeria Salary soldier for aba India for aba Jamaica for aba kan ho ama bro aka bro fo no maye nkroto akasi kura akasi oman akasi enum ana Asante ba kon oman ntima afa sikadwa ya na akofo so mudi sunkunim so na obeku na odi sunkunim a onim de ye wade nti a nti one wo ko no wofa we no mo na mo kon oman ntima amfa de nti ho na di nkunim no aya samse be obetim de ato comment section hodom ubisa ebeyi wa no and I want to betim de wadwen kire nso aba se obi no akon obi onu na akon bosome nkono bosome ngwakeko bosome nkron se me pese me fa osikadwa no wantimi amfa enti mumi no ho na di nkunim na sabre no asemo na na duru ha no na madam meson yesi ye kire na no ye nkiri ma no ye kire omo enema a sese omo nsua na emo a omo eno nti ene ye ma ewiase man ne Ghana man ne Asante ban ehwe nyansapo TV na hu se enye broni nko a enye eye efeni sei Hausa fo nko a enye Salary fo nko a enye Jamaica fo nko a enye India fo nko a na emum sabe na esanse ya chi na brempe akwa ma Asante mu atitini nti ye wa Asante ahemfo ne bia ombeko ma Asante sabre no ye okuro ni bi ho no ma aka se omudi Asante abrofi se sabre no ma ahemfo ebeko ma Asante obu won so kra na onye wo hene ne bom ye wa brantie bi anase opanyi bi sabre no na wa ye soja ni a okoye soja dwuma English aban ade ne call aye Ethiopia ema ne kodi akon ofiri hon ma obaaye no na o soja ni akwa na homegim na so te Asante ne English aban ekon no English aban ekon ne se ko hu se wo ye srani wakosa pen otu okwan enti ehia so bekoma ye nansa na ekon be baso no kwa nana Yaa Asantewaa ya anwanwade bi a akokoduru ade bi a amrado na odi eso sabre no nana Yaa Asantewaa ane ne hia o pese wonu mu hia no watese oba bi eboabo adoma no ti o pese wonu mu hia ne one ne yere no mu hia nana Yaa Asantewaa we bese ne ntashu kokko no otegu broni ba broni amrado no ya no ha sabre no ne yere otegu na taadi tinte bese ne ntashu gu na taadi broni na mu no wo we bese ne eti pintashu no gu nanim na na taadi mo de gu nanim ono ofre ne broni kankan onfa broni nya hwe enti ebere omunya na eso ne mu no na ebere a wo ye saade no wo de ani bre na ye wo atuo tubrane kasie bi wo Asante mu ha sabre no ebo ewiadumienu ana eto omo de 20 takrade ne bai takrade habo honom de free bai nom de fa ahimfi nom be fa no omo de be si honom to obi gina ho ebo ewiadumienu abeti gbomanya to obi a obi abeti netuo no ye nananom eto di premu ebo ewiadumienu abeti gbum ebe obi abeti enti na ne besi na yekasei oba Asante mem ne dumienu ba ese premu ato premu na ja ato esi ayi kura boba kura nhyem esi okọ Kumasi a military museum honom okọ aso premu ahwe ombe kirew entu bim ade ade trigger na edi bia so wan to kura meni so umi aso beto bullet bia nhyem bim atuduro bia nhyem bim sabre no na ma ebenya bibi se premu nti Yaa Asantewaa de abufuo ebowura be bia abrofo nti no mokokon keka bi kire wo mu ana nananom so anyo ma no se Yaa Asantewaa de abufuo ni ahin ekon na nyon no ene o madane no o motunu se kuro hinko Yaa Asantewaa oba besi a wagina premu anu wa ye bi ajayo enye kuro hinko entokona na yekono yete be bi broni kankan so oba be fa japade nyina ade akọ enu nti
nananom so anyo mabra Yaa Asantewaa tim ko gina premo na no etie besentes yogu broni fitaa ho no omo tonyom samrane ade bonabodi tonyom man esha anyo man se ye ko ahi ko e kasa ade ahi a yi sahwefo amote Asante kasa ne kasa amote ase ade ahi a obi ye wade a wonkan no nya ne hwe no ode obeye wo obese wajwa de film se ode ahi na beye de won so de nti ye ko ahi ko e Yaa Asantewaa oba bese e wogina premo anu e waye bi eje premo no ye se atu na ne yeto na bo wi adumi ni bi a wote se ato gbem nti oba timanya kokoduru agina se atu we ano ne broni ayi akasa ayi no atima we ne besia pro ne ate bese ne ntasue de agu broni na taadiem se se wa kokoduru tedu o musa anyo man se ye ko ahi ko e Yaa Asantewaa oba bese e wogina premo anu e waye bi eje yo wo motonyom ne man se afede ye wa ya de obuodu wo akokoduru otimi ne broni fitaa akon broni kankan sabe sana no mofrɛ me broni kankan akon mi awe besia program na taadiem otimi agina chie to brani to kachi wo ya ebe makora tia no modwane otimi agina na se wa ya de ana mo de sha asa anwo man na asesa bedu so mo kan krokro hinko ti mana mo to krokro hinko no ya mo nsam se krokro hinko na se kyerɛ se me de maka ma kyerɛ se wo ya de na obi ya de na ahia ana mo de sha anwo se ye ko ahi ko ekon na ekon na ahi yetie ba bi yankan obi ana one yeko na mo so krokro hinko ntum so nkyere krokro hinko na hye na brodi ni yeko ya du ba bi se afei amra de bi omde ne ba ha do no ono no onfiri ha ono no oba ya yeka na o se to di kan asam kyere no atwera to yeka na okuwa di kan asam kyere no atwera to yeka na kosi obu odum no atwera to na o se kodjo kon we no atwera to na o se kwa me panyini na o se to se be bonsu ohini bia obia di otweche obia de eto honum ana nne yenya ahemfo a eno no mokan ade kan o masem ahemfie o kan se ratri book na oti Asante mem ti Ghana mem broni a wonye emoja wo mfiri ha ne ho ye fufuo ne krata obetwe ye ka kire no obi ne kan na ote ye na otweche ho no wanti mansua ya na mama ne yamane ehu ya bakwasam ne amamre broni de watwe ate ho no oni ohene kasa no wokotu ratri nana wan kotu fan say nana se kojo okun awia wan kotu nana se sibe asibebo nana se tu asibebo nsu wan kotu nana se tu odi kan wan kotu nana se tu odi kan wan kotu nana fan say kusi obu odum wan kotu nana osaye wakoto wan kotu nana se kwa mepanyini wan kotu nana kofi kakari wan kotu nana kwakudo odi kan kwakudo to so mienu waje omunyina ho nana prepo di kan nana prepo tosu mienu wan kotu nana foko otosu mienu na mu ukotu ratri se SR ratri oyene ko achi ne kosua de aha enyansa poka samfoni so medin ede nana jamfie adutwum koso an enyansa po kasamfoni na nipa bebre ewo akira de bebro nana Yaa Asantewaa eho abakwasem eni nananom ma ye no ene ko Kumase Military Museum enei sabe ne Kumase Military Museum ye ne ko honom ekokoto honom enda kakra ye yi no ade ne koyi besi se na ye kase se de ba se afana ama obia asanfoforo na emum ukoso ahwanyansa po kasanfoni na beba ni ho bia de ne koyi bebia na brabo kokko wieye na me ha oba akopeye se ye de ade bi asi ukokumase na ukopoko trade ni mu ho a bebia ben Kumase Military Museum omo de ade bi asi wotia ade bi se time anasa watch ani ya trade bi agu nkofo se omo koma Asante sabre no ne ebo mabodi anti sada o de ko ne ko hwe broni ne bo nkofo amba bo omo abaso India form bae Jamaica form bae Hausa form free Nigeria bae ani ebo mabaso nti ubekọ no ebra broni free hanom no o de Asante ja Hausa nia ne fe no oye sergeant ne ekun na che be ne general be ne no oye sergeant Bukali Moshi echire be ne general Bukali Moshi okọ Kumase Military Museum honoma saade ya mekan nyina Bukali Moshi ni mfoni no ye soja ni sabe na soja fo NCC form nti ko gogo se hie na type hu Bukali Moshi na NCC form sabe na soja fo champa boa e be ne general Bukali Moshi midin e na jamfi adutumi e be san so ahia onyansapo TV so makram
akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata